share mo bibia Juma Makwaba de ba Ahenkan 93.3 FM eso ena eye kwesi ada and some would dry a bobo no ewo kwejopo newsroom no ebra so si ehwe pense nyina modema na babia meti ame Ahenkan Kasiebo eye eno ekia Afrankoma Studios eno batampa ni studio na meti amebe Kasiebo ne srani abasa enensem so ye de ba no ya bobo ne dos ye papa person kro ne nsem edika na wose ye ka ane ede ni nyina da eba beso mo ne ede mo akotin ebi anesem agalanse won sansem egusu ekoso mpenifo gusu akasa afa ho amene mahebedwani awoso amempesa so kirasa nananom ani ahemfo ya fo ka entokwa no ho ebie wa ensafufro emuso wonimonyamfo samo woku jeta brakwa esa wo hwa Aisha wan na lawyer fo nsem bia wo moka ye nkontompo no kura bia enimo emusem ya de ba besomo afei wo penipa wodaga na water company limited to so akasa kirasa wo mo atena ya bia empenifo hwe no mfo mani kwatwa mansen emmehwe mu se ne bia ensiesie mapa ebetimi ensoso akoso ewo ho Kasiebo ebekwa akopie mu ewo manya krobo mra hyebedwani owo ho ne ho akagye mu emusem ye de brawo abusia ensem ne doso papa nemom we ni de edi mu akote wosa wutie ansakora ne ye di mu nkyerɛkyerɛ mu naba na hyane so Kasiebo ya be fontentan Kasiebo so ene etwa ne ho frede panti Facebook wo twa ne ho wo ho afa YouTube enso twa ne ho wo ho ntu kwa na wakyerɛ wadwani ahwa Ahenkan ni nyina soso de ama na nyuma ko bia daroma ana na nyumre so wasoma senche metata etsa kwada wawia Kasiebo me Ahenkan ma di das dia na anasipiesie no enkoma eye Alhaji Hankuri Enterprise so ana Jubilee Hospital afa ODI Electronics some appliances no apapa na so ye ene hase so ana ene wudi dwa wo so timi bon wu dero se ne be ya ejana wudi ne betimi akwankan ne mom so be bon wu dero dia enwa ne Ahenkan 93.3 FM eso ebripemu musem nyinada medi betu dwa afei Ahenkan 93.3 FM ene adwumadia ya pa wonto kama memne de bia koso ewo fia wase wubu ba menso metibo ene eguso ekoso enrada ekoso memne de yedi enimu aso no ebesa so akoso bripemu emu kyerɛkyerɛ mu nyinada medi betu dwa nyuma koya daroma na nanwumre so me ho aye fe na magye megwa Kasiebo me Ahenkan ama o medin mame akia janewa afei Kasiebo no enchechemu Ahenkan 93.3 FM Ahenkan Kasiebo yo bomua ya jibebia anuti Kasiebo emubati anka ewo End Time Information Center achim Asanteman Kwasiapia online radio ewo Asanteman temu Kumase Aluma Suta Information Center ewo Jiwani Kwanta God's First Information Center achim Betnase Alternative Information Center Yawsero Kanyame Information Center ewo achim Achikrum Cooperative Information Center ewo Achekrum Die yesu tumi ye Information Center ewo achim Dwaha Awurade na ye Information Center achim Apreku Gode Waye Boafu Kwajo Kumi eye David Ba Information Center Dimpa Information Center achim Asane Kosiebo ewa Kosiebo krom Osono Information Center ewo achim Esam Abnaseman Information Center wachim Abnase Nyame Hine Information Center wachim Ofosukrum Ena Nyame Asam Information Center wo achim Krobase eye nida so ne Awurade Prince of Peace ewa Osrase Somoa Heba Information Center so asom se twitwe ewo achim dan Ntiamoa Junction Peace Information Center Wokokobe Eno Sewa Information Center ewo achim anyinase Kusam Information Center wachim Achiase Keka no krobo eye Adom Information Center Peace Infobiz Watakrase Tokuya Ebutu achim Odumase Adwempa Information Center Ojinanko Jama North Chidom Information Center ewo achim Adubiase Bono Mantemu Abapa Information Center Goka Sumnyame Information Center eye Chirimenken Nyankuma ase eye Nanapia Information Center Dai Kingdom Come a police level Asioko Jama no Bono Mantemu eye Duapa Information Center
information centers yi na nanyumre wamatu kasia na petia wo bi akire mu afaye tese kasia ni mu sin na watwe yesi mu ani na watwe mu ni ohwa galamsey age ne ho mena papa wo man mu ade se nyina na twese ho sam ni nyina da aye ma me Aisha wan wo ba be pie mu ewo my Ghana mu ye na dwen se wo no de galamsey ntia no wo ba ye wo betu galamsey tu o my Ghana fo magudie nyina de akoni kuromo ana ni aposifo koso ni pachi se nkudade ni kogina mra nanim ana de ne kwaya kwa na mra chasa Aisha wanyi wa ba o my Ghana peyo wa ba betu galamsey ni bia me yatre na so redededede ana wakwaya wasanso aba na no anam so amamra shebedwani a woso ame empeso so woni monyamfo wo sai chei mensa bonsu wonu kro ya kopie mu ewo eye wo my Ghana ye mra she ebedwefie wonno wa hwe atoto niema ma bibia konkan ewo my Ghana mra shebedwefie wo pani di atodwa echesa wo hwe emra ya de eku galamsey na wo bese papa ewo se mpenufo hwe na ne ensakraye ahodro na etimi bemu wo chesa ensakraye na ne watchre nyina ne se ewo se mpenufo hwe na nanan motra konwa ani ahefo popopo wo mo nkronkro ahodro sabre galamsey achi wa bosu ni nyina yetimi hwe ne ade omu nyina da eka mra no hu bie se ne be ya won betimi aboa ama chese galamsey ne so yetimi etu ase watwa ne sems na watchese ansakra na obi betimi akwakotu galamsey bi ani license kra wo se ne satimi kabie bebremu wa license no wo mu obi ebi mususu wo mu ni binti wo mu de no emra makwai anuti na wo hwe ese ye de ahemfo betimi aka ho bi se ne be ya wo bi tu galamsey ni bia na so bi tu fo magudie ewo ne potem na ne enkrata sam enkoya entempera so won behwe na wo metimi abo aposifo ama monsa aka woni akono wo se no ebeboa ye papa woni monyamfo wo sai chei mensa bonso eto ne sems na wo chese enkronkropi wo beko na akuafo wo mu asase a wo mudi ye kua na tsobi akwa kotua sika mo wotua sika no mo sisikai esusin wefuo ni tijenefu wasase ne mame na mefantu galamsey wo chese enye akuafo nkra wo bi okra so wo asase na asase no enye akua no wode yosi amani hu sika na ne yaje ana tse illegal mining galamsey ye tu bi ewo wo chese sa ne ye ni nyina ta enye ate ebeboa na wo hwa ahefo wo mo potem ahodro no so wo mo ana korona sase nyina da ese wo mo santi ya hwa na ya de wo mo aka galamsey kunu ho ebeboa ye papa ama entempera so yetu galamsey ase involve district assemblies no involve nananom any kromfo no ye pese ye pam hia ye se ye poverty alleviation na enema na ye no oman mu no ye say pushi nipa de omko ehia mu because asase na ye koya ade ne wo so no ye kotu ade ne wo so obiefo eno an say ye de krata me nipa kro no wo koye ne ayi me na me be ye say no akosi ho me de krata efi nkran okwani na wo ho no onya krata na oni say bia nyamo ya na say oba wo say wo na wafu ni say wo ye koko nduane ye say 8000 me ma wo say assessing the value of the tree crops was as so land valuation for na evaluation amaye about 30-40 years ago valuation they usual okwa tree back on paper no 4 cities can it do 4 cities o the prospecting licenses man no okona okoye ne mining license na odi tusika no a ne okrom ho no ohene no onim prospecting enim mining say involve wo mo se ne makenya involve assembly no a obehu se wo kata ne de ma wo no prospecting ne de ma wo yesi ko okoye na wo social responsibility aka ho na ewie bibia no ba afi na obeye mining no then the society knows and you nim say aha ne de ma wo undimi ntrahye I'm putting forward a proposal I was say oye ne sesamre no mu enti abusia nunu wa sampenu fo hwe no mo sesamra nim sane be ya ahemfo ya de wo mo ebeka ekune ho ebie ani aye woni monyamfo wo sai chei mensa bonsu mrashe bedwani a woso ame empesoa eso na wo pani amana so we na wotro so wo kire so ebre bia betwembe se ebusum mienu komiensa ntemanie wo beka sami bia fa galamsey ho ewie ye no na adihye wo maimu ni semtrofo bi atwene ni anano sibone so sama wakan ye no wamadane no ana wo kire se yi ahemfofo ya fa mo nka ho na yetimi tu galamsey na se koda so kwa wiase no na adihye bi kire se wono woni monyamfo wo sai chei mensa bonso wase ahemfo etu galamsey wase sansem no enya de na nukura bia ewo mu de na wo pa ka nyina ne se nananom ne ahemfo enka wo mumbomu na galamsey yetimi tu ase every wa my Ghana emo wo to ne steps na wo kire se
ahemfo ni bebre wo ho a ane asase a wodo agese yetu galamse woso nyina womunim sa asase we yetu galamse woso we yentu woso enti se koba ni se yade womu eka mra no ho beboa ye papa sa ahemfo no womunim nyina echi no womu ni tumi emra ma ho kwan se womu kwa na sa galamse no womu ko bra enti galamse no ane se kwa ne sa ekoso ekoba ni sa de be hadwen ye papa nti braso ese penifo a wodo a womu dada enkronkro a wodo ni titiri ani ahemfo no yade tumi bi ehye womu sase ne galamse yi wombetimi abra ewo mu patemo ana wo akira sa ewo sa mra bi susu etimi ba se ne be ya ban ne be hwe na ne eto a wodo a ye agigi wo man mu no penifo ne be ka no na fe wo mobobo ne nyina no aboa ama o man Ghana etimi etu empon ofo be dane ma no na me ka se assembly bi eni ho a yetu galamse wo ne district a omo so muni they know ohine bi eni ho a yetu galamse wo na sase so a o se onim nese onim se onim hu bi aso bi nim hu bi a na nese obeka se obi nim sa asem na esi no enkwanta dem o ohine bi a yetu agudie wo na sase so onim se sa de no ekoso concession na ye de amani pakro no odi free cry na odi apa nti onim kura wa ye powerless obehwe ne bi na anadwo bi na ne wotu no na wa fasuma se odi shinap bi a hye ne moto am na me ne maba ha no na metutu ese no we de ese bi huma bo amane we no oja bo ma de kakra bi ato if we have to fight it to get the communities involved, to get the assemblies involved, to get nananum involved and be ma ekono however because it's say eye omamu nyina ade anundino we should still have central control. We should still have central control. Say yo my money nyina diantino sa hemfo no ekokora wasaban ehwe no otimi eboa wa moni monyamfo wo sai chei mensa bonsu eyesra me mrahye bedwani wanu kura yakopia mo mrahye bedwafi aba ne say yantoto niema emwa bo niema no ewo mrahye bedwafi a wanu a ana esi ne sre eso Ebusia ya trakasia ne so na ye de ni kire mu ewo noto empeswa so Rasha bedwani a wo ye woni monyamfo sama wo kujeto abrakwa ene papa wo trese ne ni abri ye papa kwan bi a wo betimi afaso ama me Aisha wa ne ne aloya fo ne ajeji fo wo mudi na sem wo ma patent ne dia ma o man Ghana no wo behwa amachese no etimi akoso pepepe woni monyamfo wo sai chaimen sabonsu woni monyamfo okujeto abrakwa trese nanu ada ene okokopie mu ye wo man Ghana court demo na aloya phobia wo mujina ahwa sa tantene ne betimi akwa mama me Aisha wan na wo mo sama wo mo keke bi mu po trese ma me Aisha wan yi ene ne hu kani kura ya Ghana ni wani Ghana ni na wo maka mo ntoma abo anu wo mo babra elsa warefo wo trese sansam na ekoso wo court demo nyina nya de anu kura bia ewo mo wo trese hwese ne aloya fo ne keka wo mo sembia na wo mo pekwan bi so se ne bia wo mo be dai Ghana fo ene empo aloya fo wo do na tese ma me Aisha wan ne nsam no yakoya kartasu mu amuaso ye hu de ebeba ne ejemu alto ne nsam na wo so ene nkrata wo dropi wo wo hwe ma me Aisha wan na ebibia nkyere boso wo kuru bia waya Ghana ni nkrata wodo ni nyina bia ni wa etesa wonu wonmonyamfo sam okujeto abrakwa ene tese wato ne boase aye nhwehwemu na nhwehwemu awodo wo ye nyina no wonyanya adansede bia kyere etama me Aisha wan wo ware Ghana ni edisansam na ekokokokso ewo ye court dam no wase no kuro bia nim ajagefo ne hwe na sansam ni nyina da wo momo entungu wato so ana wache so hwe kwan a ma me Aisha wan wotimi faso na passport ikura wonya bidi re o man Ghana mu a wase ekweti kwan papa na ofaso ne nya ne sa wo banya onu kwa na oba ye o wane adihye bi na tese ba ye a wo mu nyina da eba be ye adwuma ewo man mu etu hwa ne passport kura kita na kwan ya wo faso a ne saka passport ne oni akwan wo kire sani kunu a edin ya da so ene Anthony Fabian woni din ana wade ne nam so ne sa eka passport nti wo besra ese benfo hwa na ne passport so no wo mo endefe mo visa passport ekita no enye passport pa passport a wade enwura wo man Ghana na se ne wesifa ye no wo betimi abo man mu akobri bia wo pa obi atimi enya ne hwe nti ajagefo ne hwe na wo mani so enko passport no ehu Aisha One, the legal team, or strategy, or more per se, or more present Aisha One as your in-law.
Yasio Aisha one onye Yasio na eka grand scheme no ne grand criminal enterprise wa erect no. This is part of the scheme. Matumi secure tons of documents. It be a court document from the 2017 prosecution, the aborted prosecution 2017 and 2018, and other official records from Passport Office, Ministry of Foreign Affairs, and Birth and Death Registry. Now document na me one. This is not the first time Aisha one or kase wawari Ganani. Aisha one claim me say wawari Ganani in 2007. Na omoye a wedding ceremony in China. Na sa Ganani no your friend Anthony Fabian. Aisha one to me secure a Ghanaian passport with the name Anthony Fabian. That Ghanaian passport no, it has emerged say one fa a coin papa so and secure that passport no. In the passport office, money record say they have ever issued passport to anybody called Anthony Fabian. Ministry of Foreign Affairs and Regional Integration, omo records say will be anywhere your friend Anthony Fabian. Ebusiana tasasam na yehu mame Aisha wan yesini kunu bia ni wa ye friend Anthony Fabian na edinkro ya na wonam so passport ni saka bie edinkro ya na wonam so wodi djuma wo mai musansam ni nyina eya akohwie ebusiani eye wonimonyamfo samo woku jeto abrakwa mrahye bedwani wo wonna ton empeso so na wo mananso wa wo bia na tsa wo kire sehwe Aisha wan nsam na ye keka na nya fadi aguro Aisha wan no hwe eye bone a wode ye wo my Ghana so papa enti wo sempeni fo hwe na ni wo mutimi e defense animo wo trasa wo hwe ni crofo wo no wo mo every China e ba ye na ni Ghana passport yi wo mu nyina kita bi na tsa galamse no wo mu etu sa wo my Ghana ye nsase a wo bia ntimi nka hwe wo trasa mami ebre bi atwam wo ba yo ana we susu wo banti kwan bia so no mame nani abre esa galamse ne de wo tu bi ya fama gudi e obode ade a cheye ne wo tu ankasa nti obesre eya judgefo ane aposifo mpanifo sa wo tro se wo mo hwe na mame Aisha wani semi wo mo faye antuye na ne anokro so ende di pefe eno achi ana wo sre Ghana de hye nyina se ye hwe na yenke ye humbom se ne be ya Aisha wan entokwa ye ku ye betimi adi nkunim wasinse bia akokọ monte so ana Aisha wan wawari o my Ghana ye de hye enti akoba ne sa na ya sepra kope no wase eye na da semti Ghana fo ye nyi sa asem ne kura fi ye trimo na ye nyina bra ne sa Aisha wan boni a wodi edi wo my Ghana na ekwan bia so ye betua ne so eka Aisha one to me use that dubious illegally obtained Ghanaian passport to mislead your immigration authorities. Because of that Ghanaian passport, or kase wawari Anthony Fabian, ye Ghananino, and omomano a permanent resident status. And having misled the immigration authority, that allowed her to always visit Ghana at will. Or course set up or Kumasi FBA in the shop. Offer no the Great Asia Company Limited and many other businesses. As a front for Galamsey, because Onona all recruiting the Galamsey operatives within the illegal mining space. Now, or recruit you more Ghana, now we're seizing on passport. Onona or camping, enti omo pese omo returning to China crowd to me because she is keeping their passport. The lawyer, if that Aisha one or still na wawari a Ghanaian businesswoman. No, I thought it was imperative, very necessary. Me expose Aisha one's tricks. This is not new. It's an old strategy or use it. Or say Nikuno or New York. Phone number or phone number no and go through. We are dealing with a sophisticated gangster. Scheme, and it is important we do not fall for this scheme. Hey, confrontation mo pa ana wa be pie mo my Ghana mo wo fa kwan bia so dia dai ya de hye na ne fom agudie no wo to dia akona so when monyamfo sam okujeto abrakwa wose want na senye hwe han da wonu wode ne na besi foma kosisa Aisha wan nsem yi emude beda ho pefe am obi ehu bi enti Ghana fo wose Aisha wan wanye yasu de bia da woye yasu kura ne woye no ekwotua ye mra ne timra ne hwe na eni eye wonu monyamfo sam woku jeto abrakwa mrahye bedwani ewo nofton wonu kura yasu kopiemu ewo mrahye bedwefi a eku aya paw ese wo mo hwe aman foforo mu ensem no waka ehu ebie abusia ya transam no so kwasa foforo emu na managing director
our Ghana Water Company Limited ano Dr. Clifford Brymer na Dr. Clifford Brymer say wo hwa ekwokuo ne so hodro wo man mu a enka kwakoye sa Ghana Water Company Limited ye twa wo meja na ne twa wo kasa nyina ne so sebre bia nsiesie ekoso so hodro ni nyina na wo mu ye yo mafiri mu enti wo mu office kra wo mu tena ye adwuma no anya homeka anya ni so wo mu tra ho na wo mu aye adwuma enti wo besre se mpanifo hye na sa ensiesie a ekoso wo ye atena ye hodro nyina no bi betimi abepie mu wo maso ye Dr. Clifford Brymer eto ne sepsa wo chasa wo hwe mu de ne kra ensuo ho sem eba ni so wo man Ghana ehyan ye papa enti mpanimfo hwe se wo mani betimi akwaso ye ho se ne be ya yensuo ho sem ebetimi agina brane wa mana so no wo chasa hwe galamse kokura ekoso enkakwakwa se Ghana Water Company Limited wo mu ye twa omeja eno susu wakasa boso wo sre mpanimfo se ni manim ya wo mo hwe na Ghana Water Company Limited ye fo mo ka eku a wo mo eko etia galamse ne ho efisa wo mo ne so ho sem nyina ehye mo sa enti yade wo mo ka ho bia betimi aboa ama eko a ye ko no yetimi edi nkunim ye papa galamse no ye betimi etu asevra edi afri wo man mu na wo man Ghana susu yetimi akwankan ewo galamse ekumu wa chese nke kwekura ye do mo ka ho dada kra ka galamse yi ye tu asi o eso sanse ye twa wo meja na ye yom se ne ekoso wo ma so ye bia efo ye hunti no ane galamse no sa na bekoso se ne atia na etia wo chese miri bi be ba kra pan suo ho be ye den wa Ghana ye papa hwa ye nya nsuo no ni nyina da ejina sa galamse yi na wo mo eye Ghana Water Company Limited mpo wo be pie mu aso ye ho a enkade wo mu di adwuma kra sa nkade no ebi ni wa enti ya na ma wo madwuma sam akoye bibia wo ho enti mpanifo hwe no wo mu twa mani mehwa so ye ho na eniema bi a wo mu hia se wo mu di bedi dwuma ama wo man Ghana yeso hu sam ejina brane nyina no wo beboa wo ama wo mu sa akasa eniema no na sa wo mu sa eka wo mso ebetimi aboa na galamse ku ene ye die si ye ni so esi eku atu galamse ase no ene susu etimi abemu Dr. Clifford Brymer eto ne samsona what Ghana di hye nyina esa galamse ku na nya aban kwa na enya ne tokwa awoko na sa empo eya aban a ya ka aban na ye nkroma ni nyina ya ka ho bie ana ye koya aban no enti ahwe na ne yentimi esom se ne be galamse ku no ye betimi edi enkunim. For us in Ghana Water Company, we take advantage of the resource itself to produce water for citizens. But we do not have the role or the power to monitor the water bodies. It is Water Resources Commission. In all these activities that we are carrying out, at what position have we placed Water Resources Commission? Have you gone to Water Resources Commission to look at even the offices they work in? And I think that for us to be able to fight this menace, Water Resources must be strengthened adequately to give them the necessary power to do what they have to do and then resource them adequately. If you look at Minerals Commission, they give licenses minus, they go to EPA, they give them approval. Why don't they get to Water Resources to say that? So where you are allocated to them is within our back. Why have they been left out the approval processes? If we don't get them involved, we are going to have challenges. And I think that this galamsey menace, we must expand it, because if you really want to get our water bodies, it must be comprehensive. If you go to Tamale, Nawuni, it is not galamsey, it is Sanwini, and it is they are polluting the water seriously. Yes, one Saint Ghana Water Company penny for say ya form kan hu bie na galamse wo muntu ase abusua ani aya Dr. Clifford Brymer, Managing Director our Ghana Water Company Limited ano abusia ye nidwa sika hu hia ye papa bibia musika sika ye bra ye bonyina eye sika na anasipiasie enkoma ODI Electronics home appliances no apapa no yase ya ha negunti ODI so utwa ne ho kwa watu hwegu enti home appliances na dosu TV wo ho fridge kan hu bie deep freezers, gas cookers, blenders, kettles, washing machines and yeman dosu papa was bra beje wo de na
ODI electronics say na ye former ye din susu 20 niama no watete say hu nti brabeche wo de nemom ebi a wo ba wo sika kita na de kopotia wo pen sika ne so wasefo beto na de aka no etua ne kakran eye den ye bebo ebo anu oba beje wade wona wo kwa no nu obi ani kasa bia ODI electronics say wachema boabo woni Ahenkan 93.3 FM and wadan kro na muti bebi amiti wo ha wo bo ejuma denden friend penny for 0550900600 0550900600 Alhaji Hankuri Enterprise was here nimni dada some provisions there were no wajia boso antisabani provisions a bit say mo Milo sugar milk solution tapes oil kwa any provisions a doso pane wupe biano Alhaji Hankuri Enterprise wa bema wubi enti brana beje wudi ani titu ani adisuafo na mo anto aso suku no se provisions ta mo panyina no wo obi ewo honti brana beje Alhaji Hankuri Enterprise ewa chimoda Opportunity Bank and South Brimwell Bank no wa mu fifini pe ana wo boy juma denden bona hume 0245 447 138 0245-447-138 na kwakwa jo niema afei Jubilee Hospital was so apomude ehun hia ye papa pantina se ema na nya se na wakase mi hu yanka enti bra na wafa wo emfa hwehwemu ye papa na Jubilee Hospital se our outpatient service no a doctor 41 ebrebi abekobi abekwa kwatro ma ade bia ha woni pedwa no kwa won betro moboase na wo no wa twetwe nkomo otanso ewo inpatient service eno so ne yade ahodo ni nyina waje kukuemu na oni a doctor fo atwetwe nkomo nti obi wo hosma de ya mede kwa ya ne sabie obi akwa kwatibie Jubilee Hospital sabra kukuemu no betena se na oni doctor ni enso atwetwe nkomo all laboratory enso wo ho enti labs ahodo ni nyina da wo beye bi ewo ho a afei so pharmacy susu wo ho nti bia wo ya na kwanya afi na wo pie akwa pedrop se drop bia no benye bie ewo Jubilee Hospital sanso ewo antenatal care ya ma menemu amafo afuro ni nyina da ewa won behwe na chese wo matimi ahwe wa wie ni so eba akola ni weyin ene akola ni titiye na didia ni nyina da Jubilee Hospital ebeto ne bose achereche ni nyina wasanso ewo theater ne surgeries ni operations ahodo ni nyina da wo bi enso ewo ho ultrasound and ECG scan Jubilee Hospital bi ewo na so ye counseling unit enso wo ho wasanso ewo canteen ewo na Jubilee Hospital se our eye clinic into when you how be a fabra wa betinete at the amount insurance ahodo ni nyina da juma ewo Jubilee Hospital say national health insurance and also private insurance CB Jubilee Hospital say wa beje na wa hwe kama Jubilee Hospital wo odan aboabo kwantempo ne so amantra bridge ne so wa na wo betimi afra mpeni 0244 575799 0244 575799 afa wudi dwabo hu de rose ne bia wudwa na wudi na be konkan ti so obebo de radio no ne Ahenkan 93.3 FM eso ya hyehyeye no abasa babeboa ama wudwadie ne so atimi akonkan ti from marketing manager 0244 290093 0244 290093 Samsung ana ajumedia ye pa ho to menche ye enso ekwoso kama ene etuatua so saa ewo fidwemu a wubu be a menso metibe o ntibra na ye mu be na ne etua ne uju hudi sa wa bebuo no utimi bu be pa de na tse waba na waba betro din kama se ne be a memmenida wonso betimi aba betena se na ne be no wabu bia kama sha na obedi nkunim wa obedi nkunim na chede bafu pa da so nti wo wie ya na watamwa de wona wo kro no Pen 405936499595 0593649595 now so bra na ebebu beni bia sha chede ne na wa wodia ebusia nyumekwa ya daroma ana wasomase amede kase no enso so ebra afei ye wie kase no ewo ensem foforo emu na ebusia nche bia na Electricity Company of Ghana ECG mpenifo ade ebetu dwa no mu kyerem se na monitor na hodo akoso papa nti wo a wo musabe so mu esa illegal connection wo ye bia na emra kwan so
wɔn do bɛfa pa so twe sefata on ebetimi akwama na ɛno na public relations officer a wɔda electricity company of Ghana ECG no ɛwɔ ɛyɛtɛma empotemo ɛyɛ ma me sechiwa mensa ɛde abeto dwa wɔchem samra hyebedwani a wɔwɔ lowa manya krobo empɛso so ɛyɛ wɔ nimonyamfo Ebenezer Taylor bi ne ho aka ye papa enyo wɔ no kwa wɔne adehye maako bi ese dunnan a wɔn empotemo wɔ wɔn ho aka na wɔkyerɛ sɛ na wɔtwe mu na sɛ wɔn tutu wɔ mani atutu amonan ekogo piem wɔ lowa manya krobo empɛso so no wɔ so menyanti wo kopiem wɔ hɔ a wɔkyerɛ sɛ nensentem wɔn ne ECG wɔn nsɛm baya manache sɛ obia so kabie ene ne wɔn bɔ mmɔden atutu nneɛma yɛ ntifitu wɔ no wɔn bɔ mmɔden sɛ bibia betimi akɔnkan enti monitwe na ahodoɔ ne hwehwɛmu ahodoɔ a wɔn yɛ ana de wɔn ekopie mu ɛwɔ lowa manya krobo empɛso so a wɔkyerɛ sɛ nkronkro a wɔn ɛkɔ so no ene ekpɔn lolonyo ɛka ho bie afei woduma se no so ɛwɔ lowa manya krobo no so ka ho bie ana ne wɔn ɛkɔkɔkye nkrofo ya illegal connection wɔn yɛ bie wɔkyerɛ sɛ de na ha adwen yɛ papapa ɛyɛ mrahye bedwani a wɔn potem wɔ a wɔn so ɛyɛ illegal connection bi ɔkyerɛ sɛ wohwɛ mrahye bedwani yɛ nkyɛ bia no wɔde bɛda wɔn o ɛsɛ akrɔmfo bia bo awura ne fie na wɔn bo awura hɔ ne ka ne ho sɛm wɔn de aba bedi agro a wɔn kura no wɔn akɔkɔgye police report ɛhwɛ ɛsɛ bibia betimi akɔnkan ɛne wɔn kopie mu ɛwɔ ne fie na sɛ illegal connection yi wɔn nso so atimi ayɛ bi nipa makomako dunan aka ne ho ebie maami sechiwa mensa ɛtɔs na ɔkyɛ sɛ nipa makomako dunu yi anya de a wɔn kɔkɔto obia wɔ fie wɔn kɔɛ no obia ni wɔ mrahye bedwani na nkasa no no so ani wɔn sti no wɔn de enkrata ɛto wɔ enkrata kyerɛ sɛ wɔn hia ne ɛwɔ kɔto to nsa frɛ no no wɔn de bi agya na wɔn hwɛ nim sɛ animanim ya no mrahye bedwani wɔ nimonyafo Ebenezer Taylor bi wɔbɛba bɛpie mu ɛwɔ kɔto dɛm ECG sanya ejumadi esetie no ewo mu a ye monitoring as part of your normal duties and yes meter na a prepaid and a postpaid clampa ye monitoring ye check say meter na ye ejuma boko ana na ene ye monitoring ni bi ewo lolonyo ena pon ena odumase lolonyo ne pon ye nyankofo be 15 na omaye illegal connection a omu na ya momo sermons ye hwe say on be reported to your offices no na ne wo bia ye ne omo aka na odumase ni tichiwa ye hu ye ne say MP for lower manya probo Mr. Ebenezer Taylor bi say bekaya ni fie ho na say o my ECG asote say ni meters 2 bi akromfo abafio abibia na ye ka che say e was say yenya ho police report which is standard and procedure na no e ho asem da ho aye ka nti na che so hwemu a it is time no ebesi na anke ni say 2 apartments no kanea e wo ho but na ye ko monitoring na ye hu say 2 apartments kanea e wo ho na ye investigation kakra wo fie ho no ma na ye hu say over 4 meters e wo fie ho no nti na wa connect meter baako a omo work kanea to 2 of the apartments a omo ni kanea na ECG nso eba yedwumadie mu a bibisa na ehu ne say illegal connection na chosa mrahye bedwani nunu o wonimonyamfo Ebenezer Taylor bi lowa manya krobo empɛso so illegal connection wo yebie ECG wo musa asonimu na ebusiani ayama me sechiwa mensa public relations officer at the electricity company of Ghana ne krobata water mamatemu mami ya manaswa wobiye ana wo bo adihye kokopa wo chom se na ECG wo mani abriye papa panya de wo mo makwan ama illegal connection etimi akoso nti wo besre customers ni ya ECG adwuma ne Ghana fo nyina wo tuyefo asa illegal connection no ya twe ye ho efi ehun Emra ema ye ho kwan ema ye ho tumi say issues of illegal connection no ebetimi prosecute it could be a fine it could be a jail sentence and the drew court na judge ebe decide no na say eno ano na obi anso nyi ono ma ochen emra a ye di ye adwuma no so ana ochen Ghana emra nyina so ye besre na yasen abokoko say set bia no kanea as ye sheda ape nyansa kwan bi so e de eyusu kanea abra ye ntua no eno de ye krono sem criminal inti no nia ewo ho no ye de ne befa emra kwan senia emra ema ECG ho ekwan ye beko so asre abokoko say ye nyina ye mbo ye ho modern say ye nye illegal connection because ho ECG fo ho na ye ho kana che say ho asem eba enya dia ebeda fom inti ye besre ena meters na ye bobo no nso no ewo bebi a ECG ye dwuma nyina meters no ne boede inti besre say as much as possible they are die kase ECG ye ne ye customers na ye dwuma mondom ye na yentimi endomu na yentimi ensomu ye
Gigi wamenia bro ebusianti illegal connection unim sa wuye bia ni manimia kwa disconnect enye sanhwa wachina no wama bepiem wo fie won bepiem so awaso ebe he papa ani aye mame sechiwa mensa public relations officer awada electricity company of Ghana ne krabata ewotema mantem emo abusia ya jina we so na ya de anwumre no nsia kasea ene kwesi ada ya de ni nyina da ensusu esi mabuafo Akim Kwabna Akim wanotena afidie nechi echichi mefidie ne fru makama ede ma me saso ana kwame asante ana ne hwe